Sansuna Sabio Mpraduasa onko di a onko ne me mo ate ase say ya ma oba se ne na wantimi ne na ade kyen na se gya na se wonko awase yenya wo ne femfam no yo Sabio Mpraduasa mpanyifo manimu a be ma so be fa na yere woni tirim obema so nsinsuom no waham yo Sansuna obema na o yire da mpa so na Sabio Mpraduasa wo kɔ no ho no wo se yenyina ye ba ya wo no no wo numu no wo deda no a no one share wo mlatintin swantie nso eno swantie ne ongomati kopo yo Sansuna What's it there? So you two when I went here, or anti ade. So kind of me petty. Swanty. CNT. And no any on etikopo. You. And the amateur say 7 periods who call you home. Let's say or Bopri Daya. Jan on one mingula then. What tried the other before do for chase with the ball flower for one moment or to find her hand in Cobra, a wapper some of you. Obinson Citro do matua. You Sansuna me pesa me chira say obi nyo obi suna chira akora nyame o me mo ate ase say akora hu nsa akora woni mpanimfo ne didi yo wokọ aponchene efie wokọ aponchene efie o mabo panko to ose ma obi abo panko to ose ma akonya me mo ate ase say obi mu bu ben nye de de okọ sra no wo sensen ho ko na ko bi sa akonya na yede para ho na minti me ba show you de okọ sra no wo sensen ho wo so kwa wo bu sa akonya fufuo kontanso yibunu wadrom yo enya apoto wi am so ne etudom o me say oba tai o hoyi oba tai o fi ayi mu sade na ba gya mo ja so mpa huri yetrim da oba asemhia wo yemfa nkra oba tai yo sanso na sa wo soma wasom na dwo wonamu na dwo no wasom pa de enyo me mo te ase se wiase ama ne hunti ne ewu akra foforo to wa no wo bobre yes soma banyansafo ne soma na motenten abo akraman wodim nsa no menso nipa hu yanti ne odi ya na anya wo ya yenya wo faye me mo te ase se kraman nim se ne baby wan ko to no de diru e kro so obekum kraman no na to na me mo te ase se asomre firense dwo na kraman nya baby da yo ade a abo kraman hu na oposo no wakra hu na obu ne chi enti wi afi se enkwanche ade efe edisika na eye yo sanso na me besa me chira se etu ayonko ho ase tu adua o hene tufo ntie ene di takrabo a woni tire yo wo refi okrom hene so atente ben a wo yira wadwa baase adua kwakwa na se ade ewu no ntakra entekuma won transe ntonko yo sanso na besa me chira se kokko ase krache ebia ne asokwan a wo me mo ate ase se so bibi ni abo asokwan so anka be china na nim se tuo sunya chitabo a ticha etuo nya ticha chitafo a nebo masa bumienko nyo na be chire se babu me mo aka me ka chire bi nim se koto na nko ye bibi ni so to jema na odan broni yo sanso na me beza me chire se ye sua na ntia ye ntumidika ye fene say kuntuntu hwan a ni nchia na eko si na etu ama ogire o anomaje bo a oba fom yo sa na abo ahuri wa se moja mpanitiri mu da obi na dum atutu bi anzo ntwe ka san problem different ni mo ya de ni sie amfo na kire ne nto aso yo mpanfo se o fifi fura ne so bebre so a wo me mo ate say ye keke funu so ne ye keka ma o fifi fura ne ori ba o hunu amaman o hunu saman saman ba obi si o fifi fura hu saman nye saman eye emwa nkete na epurade no ti o fifi fura ne pia bo hu chese o hwehwe ade bro so a oji wani so se dem panin kasa komo fenche mche don kwase no saa na tie yanku yanim yo mpanfo se obi yonku bi wi abulo no obema wa ahwe ntutu yim tikase o we yantotwade emfom no yo ene na machira se yetete abete no so na ne cha no se krachi ni so ode atribe di koko amane fe ne beduru ne ntafre mu yo ene na machira se ye nsi usu a ye nhye o ma o mesi fa bena fofo nke besi usu anke hye o ma ye di adibiem na ma wo besi usu anke hye o ma ye di adibiem na ma wo police ne yo ye de ahoho so na chichiri kuro me mo ate ase mirikisi aya no ne reference amampo yo saa so na me pesa me che se ensamampom so akoduro ni wo na obusu ya san wo ye duro manfo so are aka ya no yo me no be ko me no be ko ana ajabi wo ajabi ti ase ka de dada yo yo ana saa so na me pesa me che se abusia te se kwaye wo akira bomu yo ba ba ho na bon se dua bi asini sibre saa so na me pesa me che se ebe no wontin entina wo mo a ehwe ntina metene no se abusia te se kwaye se wo akiri a ebomu yu yo nkuna ade wodi bia anko ade wodi bia anko ye wa hantan ahomaso dwe
ayesem ma ebia nko nti ye mfa na tra fitidwumadie no sebe wo mo anim de cheyen etie bi kan na buma ne guso adofo be tia me na so de se de kobasa na ese etene nya de suade nti sa na bele tie wunti ye nko anim